na krata ifra bankese mu epi monten so a na wo hye se to ba ne wie ye no wona asa abre no na yefo na adwuma mu no aban a waba chim se safo no nyina no enya do betimi ene wo mu aye adwuma na we ene nkane wo mampanyina be de chiro 2 franka ede ma wo so no kokroko amanyoko NPP Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia opanyini ye to ba ne wie ye na basesa ba na nya de yeseda tene nka bibire wo betene nka na ebia amanyoko mu mpanifo bi na akọ na so kwakochia no ewo ni fie no opanyini wakasa ne kasa bi na wo chirim se senya Ghana fo bi mponyi agide wo mu to abade ma no December bosu abatu etwa no idia dance se Ghana for do na no gide wo pepa ewo no emu enu nti no sene a aban yesi ginaye se wo no a wo fa onwuma mu wa bra na ya to ba awie no be yisa afori gina nwuma mu no o chirim se enya ade a enam kwampa so nti wakasa ede etia abusia ya baba toba ade ba ko a NDC fo e kan ya na se omo campaign message ba ko a wo kan ya na omani abre ho denden se Ghana fo no de aba na che wo nsem no mo ba omo be hwe aye 24-hour economy amo kire se womo de bebente ne o enwuma no ebebusu se ya tam ama Ghana fo mabru ne mrante e maba wa enya adwuma nye no NDC aban apen so 24-hour economy no mo de baninti omo benya adwuma ya mpa ye kwoto aba no NDC edi mu enkunim na omo to aba ne wie ma NDC mu edi mu enkunim wie no e na afi womo ba abem mo beso ina mo hye adwuma na se no mo se da bi ase NPP fo ne de crocodile de John bi e ya NDC fo omo so mo lu so aba na no mo hye da sesa nipa edi gu aba enwuma ni me na kwa kichafo fo mo a omo afabi egu ho police for fire service for a soldier for enom so nipa de gu mu se ya tam party food soldiers ni ade nyina last minute are dangerous na no eno NPP fo ni bi ye nti NDC ba aba mu no eno o se da bi omo ntena ho ema NPP emfa 6 ema da ne omo na ifisa omo akasa no omo aboma yi kan sa na omo konti se nipa na omo afo magu ni nyina no omo be hwe so mbe san krofo ni nyina adi ampa se omo atimneti omo nyina contractor womu ni adwuma bia e de masafo no eno na Ghana fo ani abrom so nipa ba ko a efi se yeto aba ne wie ye nte ne nka ene Dr. Mahama Bawumia asemi ebeto odwane Bawumia e de nano atum aka se bi e kire se sei na Mahama e ye de ne no ne Ghana fo eni ne ye free se wo ba no wo hye Ghana fo bo se oba be ma enwuma abu nti se wo be ma enwuma abu dia ade nti na ne onam kwan paso anya adwuma wo ye no wodi emra eba be hye wonsam no yi safo ne de ebusua aye too much gh ana wodogu so a wo hwe mesro no mi subscribe button so e de ama me na afi wo de be ona ka ho sa no upload bi ato mo pe onsa ebetimi akabi na afi makamfo AM home care nursing home e de amount se uhia obi ana wo pe baabi e de o maame akọ do papa akọ na yakọ akọhwe ne yie e de amount ama na pomuden yetimi asipi na esita isanse wuni adaje a AM home care aba so bebo e wo sa kwan no so omo wo Accra ofanko eho e na wo mubuto mo numbers e go screen asefa na ene omo twetwe enkomo omo ye home service eno nti omo metimi ama nurse fo na doctor fo no bi so aba fie aba behwe oyarefo no e de amabusua ma ye nkonkote se ne Dr. Mahama Bawumia ade ne nsem no etudwa na krata ifra bankese mu epi monten so a na wo hye se to ba ne wie ye no wona asa abre no na yefo na adwuma mu no aban a waba chim se safo no nyina no enya do betimi ene wo mu aye adwuma na we ene nkane wo mampanyina be de chiro 2 franka ede ma wo so no kokroko amanyoko NPP Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia opanyini ye to ba ne wie ye na basesa ba na nya de yeseda tene nka bibire wo betene nka na ebia amanyoko mu mpanifo bi na akọ na so kwakochia no ewo ni fie no opanyini wakasa ne kasa bi na wo chirim se senya Ghana fo bi mponyi agide wo mu to abade ma no December bosu abatu etwa no idia dance se Ghana for do na no gide wo pepa ewo no emu enu nti no sene a aban yesi ginaye se wo no a wo fa onwuma mu wa bra na ya to ba awie no be yisa afori gina nwuma mu no o chirim se enya ade a enam kwampa so nti wakasa ede etia Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kasa emu na wo chirim se wa bra na NDC e bonto ano wo ka kire Ghana for so wo bebie nwuma ama nwuma buso ama Ghana for nwuma ye na afa putupurum na obeba na wo besesa wadwe na Ghana for moto abade ma wo free se wa hye mo bo so bebie nwuma mo maye no wo beba mo nyina afiri nyuma mu a na kamia kwa ese Ghana fo no ene mama wonsa atumi asifom wo se aba no antima ndi nkunim de otinifi a wodwene no ho nanso no nkyere se bibi koso ma Ghana mu na enkoyi a oni ho kwan so oseche ne seduasa mienu na woka bie Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia esre NDC amanyoko ni mpenifo se ginasi a wasie ayade ebe ha Ghana be sa hakama mi kabi Ghana fo ne am omunyuma se bimpedua so munya ma afoforo so nipa enti se nipa na nya adwuma na se wo ye ma ne ho kwan na won somade yi mu se 24 economy na NDC mu de ba be ye adwuma 24 hour economy amu de ba be ye adwuma no so da chire mu se nipa dodo na mo do mo be ye adwuma ebi ba no pa ebi ebe awia na ebi ebe nwumre enti se ma beto se nipa bi mpo ho no mo dada ade enti na mo
momfa bi nka ho na Ghana fo hu ni say boss a mo hye yese 24 economy na mo de be adwuma no eno na mo afirase yi nanso mo ba be dan mo hu bia buroni na mapam Ghana fo enwuma mu Dr. Alhaji Bawumia esre NDC abanse saafo no obeto o munwuma mu no wonja na o munye adwuma adato yi o mo so ye Ghana fo se ankwa ankobasa na so opam saafo ni nyina mo kwa ebe ha o my Ghana ebe ha kabima minkabi afensusu no ebe ha amanyosema konesa hodo nyina so sanse Ghana fo bi benya tirimopo se amanyoni opetumi ansem obeka kire nyina no enya de ye nokore ekobasa nso ebe ha Ghana amanyosem nyina no ekwan bi so eno ntino Dr. Alhaji Bawumia esre NDC fo se Ghana fo wasi gyina ye so obepam o mo afiri nyuma mu wo bra ye fo mo bra na ye to ba wie no wo se bi mpedwa sa dwene ho kwa akira efa so obi ene sunti nko no nko a obese ne nua panyini owura John Dramani Mahama se wo masa amofra no kwan na wonsom na adato yi wonso wo ye Ghana fo emma abusuan nsɛm yachi na wo Adom TV yo mo gimade ba kwa efe ne sɛ asɛm yi edika so owura kwakunsia na odi sa adwumade ne no na wo kasa na wo kyerɛ sɛ ne ho NDC fo ho ayɛ ne ho yie pa free sɛ mo ba no mo 24-hour economy na mo de ba na afi mo de 24-hour economy eba na sɛ ebi mo edika nya adwuma ne de ayɛ dedade asenka mo brɛ so kra na ate na afi adan de ne si ya wo mo nya adwuma na yɛdeda no mo si mo yi mo nyina adi ebe ya NDC fo o mo nsan hwɛ sa gyinasie na mo asi no ebi. The NDC manifesto was anchored on a 24-hour economy. 1 job, 3 shifts. If you can go on cry yadum, obia for first shift, or 2 shifts. And a person building in outside the group. So if indeed NDC for a person creating you made more. 1 job, 3 shifts. 1 shift or 2. And we don't believe in the viability of a 24-hour economy, Nana. Because if you believe in that, dear, my name dear to see a pamuk for free. So if some more implement and it be a sin to be a bit more, can we correct those errors? Can we correct those errors? Because President Mahama na monto ba ku yesem the 24-hour economy no ebe shine unemployment so kra. So why do we create another challenge for yourself? To make you look as if say you are creating employment, meanwhile you have created unemployment. The NDC in opposition was talking about the banking sector collapse. The number of unemployment are creating here. Why do you want to create same challenge? Entabusia ensemi na yede ababasu na Ghana fo ne bi mu kyerɛ ne sɛ asɛ amanyɔfo no sɛ ya no ho bɛyɛ preto sɛ yɛ fi sɛ aban bi asesa na aban foforo ba sɛ wanti ghost names wo mu a obeti unemployment obeti so na aban no afa adwumafo a wɔse wɔ form aban bia penso no sɛ ya na ɛkɔro nti sɛ NDC fo so aba na sɛ wɔn mu ɛyɛ bia ɛnyɛ wɔn wanwa fi sɛ wɔn nim sɛ ɛdan sɛ bo a aban bɛsesa na sɛ aban ne sesa ne yɛhui yɛbɛsan ehu ne ɛkyɛn sɛ busuan sɛn na nsɛmi woso ogene fa wosusu sɛ NPP fo na ɛhyɛ dadi Ghana bro so sɛ nipa di gumu anaasɛ ne NDC fo so ɛyɛ no ɛnam rakwan so na wɔn yɛ ne nyinaa no ma yɛhu ɛwɔ comment section ho na afei mi subscribe button no so ɛyɛ too much gh fache me na afei kai sɛ wode bell no bɛka ho sa no upload bi ato mu a wɔn sa ebetimi aka all the social media handles okɔ hɔ a ɛyɛ too much gh ɛyɛ kai sɛ ho so obɛ like na wa share ama wo nua bi nso ɛnyɛ bi ahwɛ that gold ɛne midi